A step in faith. Ye kasa mu no ye be kasa gidie mu anamonte obi. Omande hye kota mu nyinara na ye ne wusua adusua bi a ya to no din se kwan ye be fa so na ya gye akra e de ama Yesu Kristo anase ye be ye nnamfo e de ama Yesu Kristo. Bosumi miensa ni ene na wotwi mu na ye de sa adusua no e de ba na wieye. Twen ye de ne toso du miensa no e be bro sesia. But the Yesu Kristo ajan ho wa ba asasi so awabe ye amai said the joy in sharing in this ministry. Yesu bisawo and some of the Yesu timi fa wo biara enipa ayi ne to twene mpo say Yesu Kristo bisawo san semi prensa na o ma wo hu say odo Omande hye ye be ma munyina akwaba na afi ye de enchia sonko so e de ama munyinara yenim yie se onyankopon ene mu adi ni yie sara na ye nso onyankopon ene yen adi ni yie ye be san adam asesronko kwan so se abrani abiebrea na mode mafidie e de to London Ghana memenda akwantwefo Sabbath School ena afi chosemu empensempensemu quarter yi mu nyina ye bosome miensa atwemu bepom ende na wotwe mu ye no ye adusua sonko bi sa adusua no se making friends for God ye namfo ama Yesu Kristo adusua no akoyie pa na wotwe mu na ye de sa adusua ni nyina eba na wie ye nti ye wo adusua etoso du miensa ya ye adusua no bebre na minimie se ota follow ye e wo Facebook ana se YouTube a wanya adusua no ho nyina ho empopoye ene eho bibiara sa adusua we se no ebia na ope emu details ana se obetimi anya ye wo Facebook ena afi nso e wo YouTube nyina ye London Ghana SDA Church Sara nso na okọ Ghana nso a 3ABN ena afi Hope TV nso efasa adusua yi se wo hwe yen nchoye bia da yesini ne anafo hono ma bu nse numbers bi ewo hono se wo fresh a number ni bia na wo nsusie ana se wo adwenkyere bia obi beje wo so na afi won adi nkita ho na afi muaye bia na wohia no wonsa aka fefefe yem twa yechi na se kompon kohwe yechi na yenhwe adusua wodo a yesua ana se yede abremu sa akota mu nyina a ende na yedi wi ye ne mo hya ase no yedi kan hwe de kronti a ehia se yedi adanse enti ose why witness adan ni adansidie nokwasem se yu se nyankopon aye bibre amayen se fata se yebekọ abonten na yakwakodi eho adanse ede ama adasama nyina ye free honom no ene ehuri ye na ebehwe adusua sonko bi so ose winsome witness the power of personal testimony tumi a ewo ankasa adansidie ho sa adusua no na ye adusua bi a de pa ye tumi a ewo ankasa na nyankopon aya ama wo na wankasa no okwa akoka kire afoforo se we na nyankopon aye ama ositumi ewo sa ade ni mu pa ye free ho a ene ebehwe prayer power friends interceding for others mpaibo tumi se yedi ama afoforo na kwasem ne se sadusua no ema yehu se mpaibo a etoda bi a nyankopon tie pa ye se won se wunua ewo ahokyere bi mu na odi yefunu ato empo onokora mpo onnim se wodi ma no na wo bom paye ede ama Yesu na asa de ama nyankopon se sampaibo no ewo tumi pa na nyankopon etie sa empaibo no ena afi ye behwe adansidi a honhom eta achi yehu se nya adansidi ni nyina na honhom ta achi ebra Yesu Kristo share na suafo no se omomfa nkransam no enko no
ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ntwɛn na honhom no mmra nsa ampa honhom no baeɛ no dwumadi a nanka wɔn ntumi nyi no wɔn tumi ediiɛ nti sɛ yɛma yɛn ho kwan na yɛda nsidie no yɛbɛtwɛn honhom no na wama yɛ directions a saa tumi no ebɛtumi ama yɛda nsidie no akɔ nkan paa eyie. Great. Yɛfiri hɔnom no afei yɛba bɛhwɛ unlimited possibilities akwanya a ɛni ano. Onyankopɔn na ahyɛ yɛn sɛ yɛmfa ne nkransɛm no nkɔni nkɔdi ne ho adanseɛ. Saa nyankopɔn na ɛma yɛ akwanya bebree abra ɛbɛgye saa ɔfrɛ no so. Akwanya ne sɛn ɔma wo nkonkron no kwan ɛma wɔde yɛn yɛ adwuma. Asɛm a ɛbɛfiri ya no ahoɔden a yɛde bɛka asɛm no nyinaa nyankopɔn ɛna de saa ahoɔden ma yɛ. Ti abra ɛbɛma yɛn ho kwan na nyankopɔn ɛde yɛn bɛyɛ adwuma yɛ akwanya no ɔsɛ den ɛni ano. Yɛfiri hɔnom no yɛbɛhwɛ adusua bi a na ɛno nso nokwasɛm ne sɛ ɛɛdɛ ɔsɛ sharing the word rekyɛ asɛm no nokwasɛm sɛ saa adusua no gyina kyerɛsɛm so ankasa sɛ Yesu Kristo ho asɛm ne yɛkɔ akɔka. Yesu Kristo ho nso asɛm nso wobɛhu a gyesa kyerɛsɛm mu na kyerɛ sɛ wokɔkyɛ Yesu Kristo ho asɛm no sɛ wobɛnya adadeɛ asua kyerɛsɛm no na watumi akɔka n'asɛm no sɛneɛ ɛsitie. Yɛhwieɛ ɛna afei yɛbɛhwɛ ministering like Jesus Christ anaasɛ resom te sɛ Yesu. Yɛhu sɛ Yesu Kristo baeɛ no som no na ɛyɛ soronko mpapahwe kwaafoɔ wɔn a wiase ayi wɔn totwene wɔn nsɛ na wɔn mfata Yesu Kristo brɛ no ho ase ahobraseɛ mu ɔne wɔn to nsa didi yɛ medum pampansuo bi kora yɛ bɔ Yesu Kristo kwadu saa na yɛn nso ɛnɛ yɛ som anaasɛ yɛde yɛyi mu saa adesua no nso yɛhuhu asɛm. Yɛfiri hɔ no yɛbɛhwɛ developing a winning attitude sɛ wonya nkunimdie su adansidie a yɛkɔ abɔnten akɔakɔdi no ɛhia sɛ yɛbɛnya saa attitude no anaasɛ saa su no sɛ yɛkɔdi nkunim no ɛnyɛ nkunim a wodi gidigidi ɛkɔakɔdi nkunim no sɛ aboro a na Israelfoɔ ɛmpɛ sɛ ɔmbɛfa Samaria san sɛ ɔmne Samariafoɔ nka no Yesu Kristo pɛ sɛ ɔwin ne Samariafoɔ no na ɔpɛ sɛ ɔndi nkunim nti no ɔfa Samaria na ɔne ɔbaa no kɔdi nkɔmmɔ no ma saa nkɔmmɔdie no ɛtumi de asɛm no ɛhwete Samaria nti abra honhom no baayɛ ɔmo kɔka asɛm no wɔ Samaria no na saa nkɔmmɔ no adi ka kɔyɛ saa adwuma no nyinaa nti no yɛbɛnya saa nkunimdie su no a ɛneɛ ɛwɔ sɛ yɛfiri yɛ ahotɔbea no na afei yɛkɔ baabi a sɛbe yɛmmu sɛ ɛhɔnom ɛbɛtumi aboa onyankopɔn adwuma saa na ebitimi anya saa nkunimdie esu no efiri hɔnom no yɛbɛhwɛ an exciting way to get involved ɔkwan soronko so a yɛnyina yɛnso yɛbɛtimi ɛde yɛ ho aka ho ebi ɛno no na yɛhwɛ asafo ekuo nketenkete a yɛwɔ no wɔ yɛasafo anim sɛ ɛwɔ kyerɛsɛm mu nyina so ana ampa yɛhu sɛ abere bi a yɛbɛka yɛ ho abom na yɛde adansidie na akɔ no emu ɛhyɛ kena yie paa na onyankopɔn so ani ɛgye ho na afei no yɛba no na yɛbɛhwɛ sharing the story of Jesus Yesu Kristo asɛm no ɔkwan a yɛbɛfa so na yɛakyɛ nti ne korakora mu no last week yɛde adesua soronko bi ɛde brɛ sɛ a message worth sharing nkransɛm a ɛsombo sɛ wokyɛ in fact saa adesua de yɛkɔ Revelation na asɛm a Revelation ka kyerɛ yɛn nyinaa ne sɛ yɛnkɔ abɔnten yɛnkɔka sɛ Yesu ba yɛnkɔ tiam sɛ ne abɔfoɔ mɛnsa nkransɛm na ɛka no na ɔmu tiam na ɔmu de ahoɔden yɛnso yɛkɔ abɔnten a yɛnkɔ tiam nka kyerɛ yɛn nuanom sɛ Yesu bo deɛ woyɛ Yesu bo deɛ woyɛ Yesu bo saa nkransɛm no ɛna ɔsɛ ɛho hia paa sɛ mene umienu yɛkɔkyɛ ɛna krakrakrakrakra ɛnɛ na wɔtwe mu yɛde wie adesua no kra sɛ wɔhwɛ ɛnɛ atifi asɛm na ɔsɛ a step in faith anaasɛ gyidie mu anamontuo bi na wabugafoɔ soronko a ɔmo ba bɛboa na saa adesua yɛde ɛmu mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ɛgye abrɛ mu menim yie paa sɛ saa adesua wei no ɛkɔ na wie yɛsua biribi afiri mu na ɛbɛpie na afei yɛde akɔ ɛbɔbra na ansa na no meba bɛda mabugafoɔ no adi ɛde akyerɛ mu no yɛkɔ South East ɛhɔ na yɛ ɔmo ba bɛma yɛn dwom na afei yɛde ahyɛ yɛdesua n'ase enti menyi wafidie no emfiri ase yɛbɛsan ba sisia
Yebeda Unianum South East Ghana asafo no ase omayade power enwuma omode abre yedamo ase onyankopon enhiramu ne se na medikan aka no mefasa kwanya yi na ne abegwafo a mewo na menchen ha omobeboa na yede adusuan yi ede abremu no madomodi ede akyeremu media musomfo Bismarck Mensa ende onyankopon adomunti wode kukudamiensa bi abeka me ho wahase omo na ebeboa na otwi mu adusuan yi yede abre mu mewo Elder Dr. Alex Collins Arthur ewo menchen hase ti Elder yemo akwa na mebo tra Elder na fe me call Mama Lucy Owusu Dakwa and so every South East omune ma yendwom no and Mama Lu ewo yenchen hase Mama Lu yemo akwa mo amota hwe no mu se Mama Lu de bia ye ne yesa adusuan yi monyum no nso na eti apokama ye da wase great me botra na fe me call Pastor Fergus Owusu Boateng and so ewo hase AMR director ewo conference na fe so Adventist Muslim Relations director ewo conference kese mu no na fe about school so ona na oda no ewo conference kese no da biara pastor nya adaje ne busy schedules ni nyina onya adaje ba ye nchen ma ye ne yesa edition and so pastor wo ye nchen pastor ye mo akwaba great mo so ye besa mo akwaba na answer no ma ye nkate ne na Dr. Alice and into edition and show body answer. Ochirechirefo penyi Yesu da wase akwanya ode ama ese yemesua honsam nyansa ne nimdie firim nchen te de esre bebre se fa bedom ye etiefo nyina so de omo hye wonsa esre bebre se honsam bo mo ho a wo makoma pa om de beji asem no da wase efisi ebisa we ewo doba Yesu demo amen great yehwe yen adusua no se na medikan aboboso no na wotwe mu eye adusua toso dumiensa se gidie mu anamonti obi no na yepese yehwe se wohwe Yesu Kristo na sacrifice na se na fodi a obeboye odemaye na wode nkontato ho a sabe enyiyi ekre se waja bibia wo ho na obefa akwate bia de to no ho so na owu edeje menewo enkwa na se yegisa ofre yi a na etwase yenso yetu gidie anamon bi na sa gidie anamon na yetu no etesen okwan ben so na ebetimi ehu sa gidie anamon yi na afei yenso yetimi atubi na nhira ne animonyam esefata ye no yenso yensa atimi aka bi okwan ben so na ebetimi afri ya hotobia na yenso yakomia ya yemfa ne se ya hoto ne nam sa nso yetimi age afoforo abeka Yesu Kristo ho adikanfo ne die na omo yeye efa omugidie anamon tuomu Yesu Kristo na nkasa na oba asasi su ase edie na oyeye edie na ebetimi asua frum eno na otwe mu yepese di wie yen adisua eno enyina baransa na no yenhwe yenka abosam no mema Mama Lucy aka yenka abosam no amayo Philippians chapter 2 5 to 7 Muma yentie onyankopon asem muma adwene e wo Kristo Yesu mu no ara entena mu bi ono no wo nyankopon te bia mu de nanso wa mu no mfaso de se one nyankopon se na mom oto ne hompan fa akoa te bia eto ne ho so dane nipa enseso na se wo ye na de fa ye no ohunu no se onipa
Amen. Amen. Great. Me da se pa agidi for sa kinkansen we very powerful. Pa na Paul tro akotu Philip for no efo. Efa Yesu Kristo na nimu nyam nkesiye na afi na hobrase. Ye ko adusua nimu nyina no mempenifo no ebeboa na afi ya biebie mu na afi ye ho adusua ye betimi asua afrimu. Medikan ahyase afri pastor so babia anti ekan de see na mema watoa so kakra from 7 no to 11 na afi mama pastor akasa afa sa yitu asem yi enyina enti mama Lu obetoa so Africa abosem hono from 7 no ekopem dubaako na afi mama pastor akasa ho. Okay. Obre ne ho ase eye setie edikosi wowuo mu asenua ho wuo mu mpo enu nti na onyankopon so ama ne so kese na wadomu ne din a ebru din nyina so Yesu din mu ena osorofo ene asase sofo ene asase asefo enkotodwe nyina enkoto na tekyerema nyina mpan mu nka se Yesu Kristo ne Awurade ma agya nyankopon ani onyam. Amen. Amen. Great. Say we di muda ho pefe. But master, pastor mami hwe wadwenkyere efa saa yitu asem we ehode na ekasa kyerɛ yen efa Yesu Kristo na koma na tirimu po na dwen titira ewo ne tirimu ema onipa. Da sepa Bismarck. Da se na bosumi miensani ena yesua adesua kese pa fa kwan ya ebefa so a ebehu Yesu Kristo ni yie na yedi ne ho adanse yesua akodu gina pen bia de sese yedu so pa na se afedie eduru bra na montu ye gidia na mo pa ena esi etu edidi Yesu Kristo achi na ebusa ye ho se Yesu kra yedi na chi no se na dwene po esitie ede ba dwene pa na owo efa onipa enkwagye ho ena bi okura no enso hyedie ben a metima ka se pattern ben ena Yesu Kristo no ofa so kura edi bo ne bra e wasase so if is say yedi na chi pa de a ena na esi ehunu pa se the heart no a wo no a ode dwene onipa ho no esi nya bie ena enhweso a waya ato ho nso no esi etimi follow na de ehunu pa ne se Yesu Kristo the heart of Christ thinking and the word dwene e wa dwene mu pa fa me no mi no ho no your friend say aforebo edo itia wan kind of brofo say self sacrificial love ene ade a Yesu Kristo adwene a wo dwene e ma me no mi no ene bio pattern a Yesu Kristo pese me no mi no ye follow a wo no fa so an senti ese me no mi no ye fa so ne se wo say ono doi into yensu yenno ebio osomoi into yensu yensom eno osan ka bi say wa hye osom adwuma ama afoforo wa ye osom adwuma ama afoforo into yenso yenye sa osom adwuma no e ma afoforo. This is the pattern. Na me kan say ya na me kan say ene be de ne hu say sa party we na say me no me follow dienti Yesu so say we yi sa odo dia chairman san nyina ne say oja na hini ho otise oye nyame osoro enne trambiye oja heaven ho heaven fe heaven said yes ya hye ho no afa said de na hini esitie ono na oye king of the universe ewiase nyina hene ena oja sa de ma we nyina egu ho no ba asase so ntie sia kenkan sam no a oba asase so beni wo nipa tran ye beye ne ho wo nipa efa akoa etibia eto ne ho so ena onya antiase so se eja asase so amako no wo penkuto ena medi so iso kenkan a Isaiah eti aduenu miensa gichemu eye du ba ko no a oche me hu aforbo kese a waba ma ye na ohunu sa aforwe ni nyina no ka say yes we ye ni gie mame. This is joy for me. Na say ni gie we so no I'm satisfied. That's right. Ma pene so say say ni gie we die mefam
makowu ama adasama obewu asenua no so ema me no mienu ene wo ka chem no mienu says the saint no yenso ye di na chi wo gidie mu di a yenso ye nya sare hyemu no se yenso ye mu obi nso abehunu Yesu no abegye no adie enti ye hwede Yesu ayama me no mienu na wo ye humble servant basasi so sa beja no nyina atro ho what a selfless love enti aforebodo no ene de wo dwene ma me no mienu pathen no ene se odo ye no osom ye nsom na oka nyame asem nti yenso nye de ben yen ka nyame asem na yensom afoforo se de ono nso som ye enti se obusa sa asem no a ade poten pa Yesu Kristo adwempa wo ma me no mienu no ne se enti na se me no to sa agidie no yen to sa agidie no anamo no ebe yenkunu di amaye yo I say, Pastor, excellent. While Bible we cover agidifo and a pastor achichi mu say Yesu Kristo mpo na oye onyankopon nanso wan pek seketin oba asasi su ase yemfere no onyankopon nanso oye no ho se onyankopon bre no ho ase efa kwate bia de to no so ba won se wo de onya post kakra bi no wo se we hageman wa twede Yesu Kristo agya no ho waba asasi su awabeye amaye sa gidie anamon ye tu a na tese so yenya sa ahbrase no na sa na pastor pese o chechire mu great ye to aso na yakoye ni mu me pese ye be kan bibi ewo Matthew enwoma no echi en9 yimu du nwotwe ekopem aduenu na afa yehuri ni akokan echi nkron yimu nkron nsem bi wo ho no ma me pese ye be kan na afa wi amama doctor react to those nsem no Pabcha mo mientie nyame asem. Matthew 3:9 chichemudu ngotwe kopem aduenu. Na Yesu ni nam Galilea po ho no. Wo hunu anuanum baanu. Simon a wo frɛ ne Petro, ene ne nua Andrea. Se wo gu asaw epunumu. Na wo ye apopofo. Na wo se won se, mo medi machi na mema mo aye nipa yifo. Na ntem ara woja won asaw no ho ebedi na chi. Amen. Amen. Ba kono no. Yensanko echin na enkron yimu nkron no. Mecha sampati nkron chichemu nkron no mumientie na nyame ka ha. Na Yesu firi ho retwamu no. Ohunu onipa bi a wote atogiye a wo frɛ no Matthew na wo ka kire ne sɛ di machi na wo sori di nachi. Amen. Amen. Great. Me ba doctor so wa ha say hwɛ gidia na montu a nipa yi atu. Obi na otu a wo ye na tax collector sori di machi. Otu gidia na mon di Yesu Kristo achi. We no so ya apofo. Osemonyae na mo medi machi na mema mo ayi mo beyi nipa mum instead of fish. Omo so tu gidia na mon. Edi sa ofi se die na ma onipa etu ana omo tu sa na mon yi. Yo many best mark me da say senior pastor invitation kan no the whole of this quarter addition ni nyina gina say ye ka Christo ho na ya ji akra ama Christo. That's right. Now share Monday lesson caption or say commitment call. Commitment is more associated with or sophobia be a crusade and or preaching or we are no then why altar call. Into the first way no or churchical principles or bema tools or pesa ye bibi. Into so or churchical tools in we are now for the day commitment call no akaho. So here we are since so bibia ye bia sebia additional wusiana say juma bi na wo ya and yet it doesn't end with sebia who we start training no but the essence of it no more to do with the application. And this work of school was here adwuma bia obia who say so on fast one na say so nim fast until said the western principles no was started the year adwuma. And you know na Monday lesson or the bedroom. Na sane yema me ka kire kan no kama no Matthew 4:18-20 no Simon Peter ni nua Andrew
Omo de no mo ye local fishermen. Now Bible dia dance here say time Jesus have an encounter with them no. Now Jesus preaching wa Galilee at least best 1 month. It is most likely say no I take that opportunity no actually omo the tools the principles to say yourself will be ye preaching na the omo preaching now for best 1 month. To Jesus wom no say mrantie much preaching no. Manya all the principles now I want you to follow me and put it into practice because me person me lift him from baby amono to a higher place. So I share Matthew the tax collector and also the same Bible dear dance here so whom Matthew saw tax collection office now no friend and say omra. Then also we share the context now a possible say na Matthew at Jesus in ka dada. And to see the body suye Addition from first lesson, ebedru 12th lesson. Yesua principles are ye betim dia kwa bontia kwa dia kra e dia ma Jesus. Ye drew the crunch point. Jesus ye the commitment call. Na commitment call ne say the ma kire mu nyina no me pese mo step out in faith. Na momfanya adwuma efi se onyankopon oboye no ewo nyame wo hawa wabonipa na onyame aboye se nipa bia no you always yearn to move on from state. Economists for Obeka say at every point in time Maslow hierarchy of needs or say nipa bia pese okoko wanim sa no onyame aboye what keeps us alive the matem bia yenya energy to live ne say every single day no ye pese ye improve beyond the near war before. And none Jesus eka say, I want to take you to a higher level. And the higher level, I say, put it into practice. The machremo. Now the higher level, no, you be so start to apply the benefits no wunya bi wo asase so and the ultimate benefit na say Jesus beba na wabefa across through na wamaye a friend saying Nkwabotri. That's right. Great. Me da say doctor why are there wa cheche mo now my main call Mama Lou so Acts chapter 9 verse 3 to 6 yanhwe Paul nso Gideana mo ne kwan Paul fa so na fe ono nso ebeka onyankopon nwanku no mu no yanka bibi kakra Acts chapter 9 3 to 6 Asmafo sem 3 enkron entichemu miensa ekopum ensia na onam nam no eba se oben Damasco na mpofrem han free suru bashine twa ne hushiae na wohwe fam na wotini bi a eka kire no se so aden na wotami ena wose eye wo hwan ya awurade na wose eye mi Yesu a wota no sori kokuro no mu na wobeka wo de esese wo ye amen yes we ye efa bi na ye twa na ye kan wa se fa Paul ne conversion saga ni nyina no ne fa bi na ye de e kan na mama lomi bi so wo hwe sene Paul obe ono so gidia na mu otu no e wa ha sei na edien ne yebetimi asua afiri mu e wa ha wie emra nyame eye ne ho adi e kire Paul no na wo senti bi na wo tirimu po bi nti a oyi ne ho e kire Saul ewo akwantimfe no me kira de ketuwa bi menka de sua no de ya na bi no se Saul besesan ye ene ye frɛ no Paul enye saa na ewo Hebrew kasem ene Helafo kasem no ena edin baako enti Saul no emra nyame ehun no o kan se ye kan ebesi nsia no na o kan se wo bekire no ne awonye enti anisuade hunu no nyame yi ne ho adi kire wosua ni bi a no Tarsus na ne din de Anania. That's right. Enti mra wo yi ne ho adi kire ne saa no o ka kire ne se onko soro nchen na onko tinani na onfa ne nsangu no so no onya ho na Anania se nyame asembe na ka kire mi saa sori mate eniema bebra waye ede ata wachidifo edin Yesu no kura wo mpese obete se obi bo na ye den ne mako wo se wo de ekọ na Anania etu gidia namon na mpa wo ko hu so na o ka kyen se
we ye behu no asomafo semtiri nkron temudu kopema duenu no esa abrenti aha o ka che ne se awurade asoma me se mbeti wani na nya honhom na koye n'adwuma na me se edunu no de mekan kakra okay wo se kwara na wo yi ne adwumadie a mayi no a obesoa medin akọ amanaman ene ahemfo ene Israel ema anim na me na mekire no amane pia medin ti esese ohun amen enti wase Saul oye adwumade a wayi no a obesoa ne nsam no akọ amanaman mu ene ahemfo ene empanyimfo enyinanim ye won se enkane na ase na Israelfo nim se asempa no wo nko adia nanso ofre Paul anase Saul ema ne de na sempa no koye nti wo hwe a ne tirim potitiw pa wo different Saul no ne se na wo de nsempa no ebekọ amanamem na nokure mu nso nyame efre no saa no wa mpupuniti oye adwuma se odwuma yeni a wo fata na nuanom mu yehwe se yehwe kwata yi mu adesua a yesua ne nyina ensem po bi da adi wo mu Yesu timi fa wo biara a enipa ayi ne totwene mpo anka hwe nipa mu a anka won ka ho se yekohwe obema yi a na honhom bone ahye ne manyi a ofa ne so ema enipa bebre eyeden ebehu Kristo yekohwe oba adwama moni yi a wono nso ofa ne so ema okokrom ekofre nipa se mo hwe bema bi a waye de ben waka mahinta semo a akyereme nyame ye wanwani wonim ade biara obetimi afa ede aye n'adwuma yenhwe apofufuo ye no mu nsua anwoma bi anko akyiri nanso nyame fa wo mo so ema wotimi ekansempa no ema enipa bebrete ne de ba ye Paul aye ka ne ho asem ye se bremu a wotai Kristofo no obehunu nyame no na brabo esesan ye onuadofo aha momye mfa de sua ketoa bi mfrim eye no kwasem se wuhunu Kristo a wonye sane a wote nara se wuhunu Kristo a usuban besesa enti soro ananka wota Kristofo no ne suban besesa ye ema wono so ansempa no de ko amanamamufo a nanka omu wo mo no enchen ema wo mo kote ensempa bebre eye no kwasem se etoda yen ye frɛ no enye dramatic ana se enye se de han bi betwa ne ho hia ye na otwa hweye na woti Yesu ne no nyame wo kwan ye obefa so afre wo biara na mra ye bogbosuo no se ye tugidi anamon a Yesu ban besesa na ye betimi akasempa no nso akire afoforo sania Paul eye de ben eye no na ye hwe a emra Paul na dwuma edie ekwa awiye no ohuna mane bebre wo kan mpire odinatu afiase ye nyina nim ensam a eto Paul a mra bi wo hwehwe esenko obekunu mpo ema asuafo no pagya no fa edan ye tifia najo ema wo ye de ben wotimi epie ede koye na ne nyina ne se gidi a wo so mu no wa mpupuniti dwumadi a na sese wodidie no otimi diye ema ni tu Timothy fo se onye osempaka ni papa na eko Korintofo 3:2 no eno so okirechire mu amane a oye de ben okunu ye na ne gisam ne se weyi nyina achi no okan se okopa no makoma wie mirika no matu de aka me ne de ben enkwa botire enti wonu adofo kai se ne awutie biara nyame de obeye adwuma wo breko a woso gidie no mu na wodi gidie no ye adwuma senia Paul ampupuniti na gia wo gidie no ode ka ehon sempa ekire afoforo no saa na kota yi kire yen ne ayatie no ye ni hu adanse ema foforo no Yesu ku a ya de ben ya behu no na obisa ya asem se so ye ana Amen. That was beautiful. Me da se pa Mama Lu why I just say wa church mu sano. Right. Menko pastor so na yen ko hwe bibi e wo John chapter 21 verse 15 to
19 so Yesu Kristo ni Peter nkitahudie bi ekoso ewo hono na yenhwe connection ne ayonkofa bi ewo saa nkitahudie no na yenhwe adesua betimi asua free mu efa gidia na montu a Yesu ho adesua nti John na se Yohane nwoma na chiadunu baako yimu dunum ekopem dunkron no ena wodidi wie no Yesu se Simon Petro se Simon Yohane ba wo do mesini yenum wose ni se ane awurade wonim se me do Yesu se no se jane me nwama Yesu se no mpre no so se Simon Yohane ba wo do me wose ni se ane awurade wonim se me do Yesu se no se hwe me nwan ose no ne mpre sa so se Simon Yohane ba wodomi eye Petro areho se wo bisa no mprensa se wodomi na wo bua no se Awurade wonim ade nyina wonim se me do Yesu se no se yane minwan Amen. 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 Great. Pastor, maybe also share conversation a course so questions me answer and or repeat here. Na fi share response a Yesu so edema Peter. Ede no person share wa hase. No kwasem pe ne wo hwanyame asemu a enema bia etoa so miensa eba toa so no na eyade a ehia yie. Na o emphasize baako no emphasize the tosum yunu no emphasize the tosum miensa no na kire se ade ne hia eyie pa. Yesu Kristo ni Petro anantia edu gina pen bi a Petro wo ye mfonso bebre ye boni bi terrible sin bi etia ne Nyankopon a o deny Yesu so kenkan Matthew asampati do 9 jemo ye aduesi ansia ekosi adueso emienu a ye kenkan wa ye hunu Petro deny o deny Yesu Kristo mprensa we nyina mu no Petro no anadwen se owura we de ma ye no ipa de minyi ni pa se metimi aka na sem bia kire obi enti ase se obedi Yesu Kristo achi betu no na mo pa gidie mu no na ya de a edin ma no na we Yesu Kristo ni ne se share bi o ni di nkomo en wo ka che Petro se Petro obusa ne se Petro wudom ready me do o se Petro Yohane ba odomi anya ntwaso but as a time interval kakra bam wo no obi ti ho na wo di kan busa wo yire wo de wa ye an example agidifo amotie me ene adofo da ku bi wo de wa busa wo ba na wo yire na wukuno na ne ti wa agya kwa me ana agya kwabra tenya bia wo domi ana invitiation no kwasem pa ni wo yire na ne ti wa mi wura so rum se me do na wo why di be 15 minutes now say we the same question eja odobe e bitse the Jesus Christ o say na say Awurade woni mu say me do na bia in an hour's time we say bi wa no kwasem pa nipa fam pa no wan hwa fe die o ka che say hey me pet asem na o keka jade o keka me ne what how many years and I feel na busam say me do I didn't know busam sam e dey asem na asie Yes Kristo busa de tosumi ensa no Bible say eye na reho Awurade se wa nu say me do eni nyina mu no response e ba ne say ye mi nwama ye mi nwan enti ha ne de hu pa ne say question yes Kristo busa no ni nyia no a Petro so de man no and said the Lord you know that I love you wonu say me do eni o do me dia ye mi nwan na de yes Kristo busa asasemi emprensa obusa asasemi emprensa ma Petro atenka hu say adru bra asabe Petro e say umma a public confession Uma nipa nyina ehunu se eyampa wo ne me anante wa deny me nipa bebre ehuni wo nyina ehuni ne awo ye nyina adru bras se Petro se wo nyina ehunu se ampa pa se me odomi na Yesu Kristo o ka che Petro se Petro me die me do pa na minim pa se wo Petro odomi
nanso me pesa sa edo a wo dɔ me no ena di sa abri ma nipa nyina ehunu sɛ de ben wo dɔ me enti de ehu wa ha pa ne sɛ afɛ de Petro ana Jesus or catch Petro the response ne say Petro now feed my lambs, feed my sheep, feed my sheep. I said na or catch Petro say son etie dia ma hu say wo do me. And they said dia me catch Petro and say I'm now giving you the confidence. And the Petro which say now I've got the self-confidence me do Jesus Christ no this self-confidence I'm going to put it into practice. And the odo as I read the ebekọ ne yem love in action. That's right. Yeah. Se odo media masa odo yi enko ne yem na menua no agidifo ye nyina ye nim do a wodo Yesu nti ye nim nipa a omsakra ye at the Pentecost time ye nim nipa a Petro fa so ka onyame asem e ma ombehunu onyame se de onyame sitie afi Yesu Christ ka chen say the church is for you kamasem tend my church and preach the gospel che say wo yes ade na wo de odo no ye de ben what do you put into action? Na minuanom agidifo se yehu Yesu Kristo doi na ada di e wo Petro mu a na Petro de odo no ahyase ye adwuma na wo hwe me no mi no pa ne se yenso ye benya sa odo no bi no kwasem pani you may have a bia na wonso no where Yesu Kristo ama so many times kobo brabi wayi nama no asanyaba no asako bobra foforo bia enye no wayi nama Yesu ka kire wo nese emfa ho sade wasi yi nama so many times there's grace available for you not dumbi e wo ho ma enti na se wo jani a wo ye bia me nua wotie me mane hye wo so pii se bibi hye wo so nti wontimi nsum nyame ye me se ene se wo je mu a onyankopon adom no ya available to you wo the man say pa wo ho ma no a obejo na ojewa now you put that love into action by preaching his word, by sharing with others, by making disciples. Amen. Radin Shausa say yes to so busa was answer me in prensa. Na o ma wo hunu say odo. Okay. Yo, medase pastor medase kwa gidi for yegusuara na ye no ehwe gidie anamontuo Yesu Kristo ebisa Petro mpremrensa se odome ose ane odome ni nyina so odi dwumadie de hye nansa na che se odo ene nnwuma ene ekọ ontimi mfa wano endo kwa e wo se nnwuma eta atire medase pastor mamemfa asemisa ni mfa nsoro yen adusua no so menko doctor so Yesu Kristo kan sa asem we kire Petro no anso hwara se wokenkan John chapter 21 verse 18 and 19 mama Lu se why krado kan wo honomo na yenhwe nsunsuanso ne the cost se wo di Yesu achi na wo ye ne sumafo no how ne amanimu na se ne betimi ato na yenhwe se ne no so Dr. Abel responded to that John chapter 21 18 and 19 mpamcha momientie nyame asem asomafo sem ti aduonu ba nchichemu edu nwotwe mere ka akire wo no kurom pa se wo ye abrantie no wo bo aboso na wo ko faako a wo pe na wonya bo akra wo betene wo nsa na obi abo waboso na odo akofaako a wo mpe o kan ye de kire wo wuku a ode behye onyankopon ani unyam na wo kan ye no o se ne se dimachi amen amen great as odi kan some consequences of niema bi ansa no ka kire ni wie no o se dimachi great doctor die ne betimi asua free sa yi chosemi mu yo mini abes mark medase sane mama chirem kan kire you know or can Mra Jesus ebisa Peter 3 times say wo dom yana or answer questions ni na wie you know or ka say dimachi no na say de or de adwuma hye Peter answer enti say or ka adwuma no ho nsem kire no that's right
sɛ obi fa wɔ adwuma a ɔbɛkyerɛ wo adwuma no sɛneɛ implications ɛfa adwuma no ho na the first year Jesus ɛka kyerɛ no sɛ saa adwuma a mede bɛhyɛ wo nsa yi ɛhia commitment ɛhia sɛ wobɛ sacrifice na sɛ ɛba wo deɛ a to the extent sɛ wobɛ sacrifice sɛ you have to go to the extra mile sɛ the ultimate sacrifice sɛ wankasa wode wo nkwa ɛbɛto hɔ na saa asɛm a Yesu bisa Peter no the same question ɛna ɔbisa yɛ nyinaa ɔdɔfo a watie your lesson yi from your share kɔtɛ ase bɛduru this time Yesu ebisa question no say do you also love me na sɛ wo answer yes I love you to say send your Peter ɛka yɛ deɛ Jesus ɛka ne say then go and feed my sheep sheep bɛn na Jesus ɛka ho asɛm yi yate kɔtɛ nyinaa yɛsua tools a yɛbɛtim ɛne Jesus aka bom ne atwe akra abrɛ Jesus baabi a wote ebia wo nua bi wɔ hɔ onya hu Jesus baabi a woyɛ adwuma wo nua bi wɔ hɔ onhu Jesus nipa a wɔ wo nkyɛn nyɛ ɔmo nyinaa na ɛhu Jesus Yesu ebisa wo the same question a obisa Peter 3 times say do you love me na sɛ wo dɔ me deɛ a or say feed my sheep so domia and some now what the principles are yachro from lesson 1 ekosi lesson 12 no fire adwuma na twe akra eba Jesus for and no chro say sa adwuma audition say no ehia sacrifice na sacrifice no ye beto to send Jesus ankasa wo share adwuma na so no Bible di adanse say no tesoro he was living in his glory e was soro and na ogya ni nyina ba asase so se be ye den obeba beje wo nkwa enti no say e hye yin kran na yen so sacrifice BSC ye ne atwe afoforo ba no e ma hye yin kran e me ye sa sacrifice no na Bible di adanse say e wom say sacrifice wom nanso there was also joy there was also benefit and until the whole quarter lesson was said the joy of sharing in his mission. So men come here, me experience kakra. Me kai me what university, I will take near any opportunity. Abrofo bi buy na yeko kanyam sem e wo bekwai. Yeko tia soro wo bekwai. Now remember say yeko di bekwai 2 weeks. They started first a year bia na yeko fie mu na ne afoforo kasa. There was one particular young man. The first week, no, every time bia yebeko no na say o debate here, na or fighting some e dey my no. But as he kept coming, no baby tie no. Na nsem na started here no ho adwuma. Now I quite remember see drew the second week no. Now the same young man a dey bia kwa na koma e was soro or he's just interested in debating the year kano na ne koma e ba form. Na me kaipa Friday before the Sabbath e bo masu. I call ye tam me another person ye kweshia branch here no they be say senyam boy china oboboso. Do you understand what it means to commit your life to Christ? So bibi o ha won tias ye bibi o ha opese ye ka ho asamansa no aboasu ana na me hwe abrantie ni dimena the way a hon konkro na ye no ho adwuma from the first week to the second week now oh there is no joy like that until no say the joy in sharing in his ministry. Yesu bisao say, do you love me? If you love me, then feed my sheep. Amen. Amen. Meda munyina ase agidifo so meda munsu munyina ase no kwasem ne se kota yi nyina adisua no de aba na wieye se pia kwa abonte akoye namfo de ama Kristo no ye de ho nniema nyina na de abeto osa na otwe tabosome miensenti yesua ensem ebebre next week ye de adisua foforo watu no di ntete eno na de ebebro na afi ya hyekota foforo so ase wo afe to 2020 ayimo intimidamu nyina ase sane de biara mode mofidie edeto ase no sara na monkosora mfa mofidie emfanto ase ne mo nyesa adisua yi onyankopon ehira mo dasende ebesanhia bio yenkate ne na pastor ehira sokra emaye Yehowa yeda wasio yeyi wa yekamfo wudin enne o ka kyerɛ sɛ wo a yehu wo dɔ a yadɔ wo suro a yesuro wo hya ya hye wani wonyam nti yentu anamon e wogidiem na wo wanamon no yedi akira ade nyinaa bedi aboa yen na wie yen yie yeda wase nyame yafom yen ya kwan bibiri anante yen ya kwan so enne de yasan ya chi aba ya basa rade gyen
wotu anamo a ebetu adi wachi kyerɛ yɛ ne ayɛnyɛ soma yɛ kɔ obi nkyɛn na menu a wotie menu a ne wo afidie so me srɛ pa sɛ onyankopɔn ɛmfa biribi nhyɛ wo den pie ka nyame asɛm di Yesu ho adanseɛ anamontuo no tumi wom anigye wom tu anamo no na bɛhunu onyame ne tumi a ebedi wachi Awurade nhyira wo saa Awurade ma ne nsa mu odu wo so saa Awurade ntena ne mu nkyerɛ wo saa Awurade mo asomdwe wa na montuo yi mu wɔ Jesus Christ din mu nti amen Amen.